mo bonso akosam ne se me ye obabu na me sole na me mfa me ho kan be mada na brantie bi besi me pe brantie friend say e friend Kwame James Kwame James ni so firi he ono so firi wa also free wa okay nti wo so obeboa me ana e keka bia naja me esa so obeboa me dia ende mmekwa akọwale no nti obefa me firi mpapa kuma ho wotapa ana ode me ba sehwi to ode me ba sehwi no me ne be bo bra ni bia satam no a ofa wo na wonwo ye mpacha da bi na me nim be ma okay nti ye bo bra ni bia nti mbe wo me ba mienu ewo sehwi ho no mo ana ye firi ho no mo ne ye kọ obono brekum side ho ana ye san kwotena ho no ma ye san pem so bia eno mpo de ka ana digya na ye dwan firi ho no mo ani ya san akodan ya ni asan akosehwi ni biem nti sehwi no ho na me firi ho no ma me bai na ade ba ko ne se wadwane agya me ne memba me kutankola nsia me ka ho nson wadwane agya me fie afi ba ko ni ana ewo mu no se ebe didi o se ebe num o ombusa ya se nso me ne number na ma frɛ na busa no me ne phone ono so kura nkuta phone nti na ya abra hosem nti sister bi na wo ho no oye gale adwuma ona ya mkoboa na no wa mama gale na me ne memba no na ya di okoboa na gale adwuma ofan ewo akura sehwi ho no mo nti no me boa na ono so amambi na me ne menkola bedi ye bedi kura mpo enchene kura bi nim nkola ne ntale hyem kura mpo na ya di empabo mu nibi pante kura mpo sebi bola so na ya mu ko china na ma fa bi na ma be pache ho na ma hye ansa na ma ko school omu ko school omu ko sesantade ewo bola so pache ai awo ko sesa pieto wo bola so pache ai ansa no manya bi ahye pache ai oh nti eyesa no mu ko school kura omu ko tena ho kwa omunyonkofo twere na omote ho omuntwere bi nti no omudi abafie eyesa no na be ma na adwane awie no ana oh yankoyenim mame tobo ase enkoda ne nyina esu enkoda no susu we na be yenya nuru ba bia wo ne enkoda yi monto mo wate 3 eco capsules or the 3 eco capsules ana odofo ye de etu koku na se na 3 herbal center ni nupa wode abadwa so no bi ene 3 eco capsules odofo koku ne duru ba bia poma otu na koku no na de ba no wanhwe bedu nya koku no ene kofa ban no ano odene pa nipa bibile bia da wudidi ko nipa dua mu no ka hunu se koku wo so na ase betumi atupa dia 3 eco capsules koku master ene betumi dia tu ase ene ye ne ye ndem ha odofo se upe koku aduro ya meka ho asem tsew dia kolina ka ba dan ye ba mr ye ba ne happy dank ubenya bi ato 0546107107 0546107107 3 eco capsules koku master edupa papa na mekanfo na media ma yakopa mizo emfampa yenum na mizo no medical ka chose courteous agency omo ena de mizo ebaye na ship wade snap ene bible baye no sa ship kro no ena de mizo ene 5G miza abadwa so bro nyamafo di ho dance papa ifiti se aboa wo mo abadinto no ene aponto na hodo bro nyabre nyina no mizo ene 5G miza aboa pa manager Daniel ewo 21st kene ketwa overseas yanko bikan supermarket aba sister sewa ewo anomanyi post office wa mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University aboa kwa yanko pebinto na Sachi Enterprise ewo abinchi one via pika park no edidi hwe animu yemfre na Sachi wa homatufo we so 0246270221 0246270221 kwa kuachiri company limited po emantem Eastern region yakọ ebenya biato KF Kinju Enterprise so ameya oni ndom hotel no edidi hwe animu opamangwa brusenim ho na KF Kinju Enterprise so mizu 5 days drink abusu se icha ewo ene abrahosem apiefia abrahosem anoden kwankura be faso be wie program we no ne nyina nyame asem ko Facebook no so SOMPA 93.1 SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana anoden na YouTube no enso SOMPA TV Twitter no SOMPA TV SOMPA FM bema na dwane agyankoda no ano aye den ewo safe mem anodene mame safi kuro be supporting pato safi buodi ye frɛ kuro kitwa ne se kanchiabo ye frɛ kuro no sen
Kanchiabo, there be the fanofo ni shemu ansa wate. Fa shemu ansa. Ni eni nkomo kakra. Ɛhɔ ne Kanchiabo no. Na adia be poten na ukunu no one ne koye e wo sahwi ho. No so okoji asase ye nkoye asase wo ho. Oso okoji asase. Okoji asase se ye nkoye. Na mokoye no munya asase ni bi eye bibi ana. Mpacho ye nya enso nam se wadwan ntino. Asase wura nso agena asase. Asase wura no sa agena ade. Oh. Enti mo ntimi anua bibia. Acho ye dua banche na ye dua ye no ta emre na no wo hono mo fa tofo no mo mbetoy. Enum no diskane dwane ye na mansa hunu bia mu no. Ukru no. Mpacha. Wo se afra no Kwame de yi. Kwame James. Mpacha. Mudi emfie sai wo sahwi wo. Ya cha wo ho. Emfie sai wo krakra wani a. Emfie 20 de bedru aduenu. Ti sahwi ho na wo ma nyina. Pacho ami dinka wo we mu okojo mpanyifo no mienu no wokojo ansana onketo we ne mebe wo mu bebi akwaje asase no. Udi ka wo mpanifo mienu de he. Kokko no ni tuntum no. Pacho ayasem wo. Tinkoda na nkasa de sese o mu nyina dodo yesai. O mu yensia. Ensia nyina na wa hai. Pacho Tise Kumasi ahe na wote. Pacho me wo race course ho. Wo race course. Pacho. Na hodi adwuma na aye. Nya hwe me ba ho no me ne 4 days. Na mbesi ho no mbesi na animu biribiri kakra. Ana obi hu me mbobo man ba bi se menda. Ntimi da ho no endro na nipa na ba se oba ba je ne ba bi no. Nti sese me ne menkola ne da patase nti ade san o mo da ho na me pam ntontom no mo so atimi ada. Sese Kumasi a wo yese wo ba die be poten na wo ba ye na botaye be na ade ba Kumasi. Sese me ba be hwese mbenya adwuma ye na menkola ya atimi akozuku a. Enam sa ho kire na ye nti nipa na wo hwe panyin no wo so apa ba hwe mfirimu mba ntenya ade obetimi ahwe na ama panyin so ka sese ade a obeja school no so asan betena fie. Ekoba asano sesi ano wakọ efie ana wabo abusuafo amane na okunu no waye ho ade mpo wonya me ho ade na mabusuampo ode me kwhye ho sa no me phone me hwente me obi a number a mefre sesi o mai dodo se ne kosuku na o munyina akọ nso nam se mmoa bia ni ho ntiro mo kokora o motete ho no no mo ni pen o mo de betwere o mo ni book Mame efiti breben na onukunu no wo ya ho kire ba mo so Osha mene ne sha se wo mienu na na ho kire ne sha se nso na mi si dabi ebe ye nti nti na mene ne ye pem so ase bia ebe ye ya ma ya pem so bia ti mo wo mienu no ana utim se na enkoyie na se dabi mepema komanim nyame be hye no woni monyam oh mame ya SOMPA o ya SOMPA kase o eti se be ma no Uso odwane jam kuro be so. E wo se you can jab kuro na America no so. Again what the Canada ni dwane ye. Ana sa de na de ni dwane ye. Odwane wie na manfo ba se wode de omuka ba me de minim de odi scan ye de. Otu banche no so wa ma musika. Mpa cho da bi. Na be ma busuafo no ni mo wo mo. Da bi. Wona na tra ye nyina ni be ma na busuafo. Fa me nko ida bia me bonus so on fa me nko wo so wonyanya. Wo ba panti wa wo nkoda uzo man ye senso. Ensia. Wonim be ma ni krom. Da bi. Wonim na busuani bia. Wonim na busuani bia. Me so on fa me nko a wo se me nya apotre. Eti sesi e no sa SOMPA nipa fo se da bi ye tu ye ho asi ho ye hai kai ene nkoda ye gum akopo kura kira kwa woni krom a untimi nkire fie se fie we no firim. Oh ebra dinya kopon. Uwo okuru ni picture ho. Pacha da bi. Jese wankasa ma no papa we garu ho. Mpacha Omoti ase. Mpacha Na da na ma no papa ti ase kan fa nkoda nkofie. Minisika akura mba be ba no kura obi na aboa ma me na me boa no gale no mpaboa kura me ne me nkola no yanya bia hye ma me na aworo ne na ate mpaboa ma me me de tena ka me nkola no kura mpo anya mpaboa nhye kuroma no mbeduru ye na ma me bia hu ombobo ama mpaboa o ma hye
ani atale o mo ahye no enti pempi no ukru no enkomo be na ya na odi kire wo efa abrabom to o se ya o se me mboa no na ye na ye nyina nso boa ndem aboa na wo hu me nsem kura wotimi hu no madosa hwe me nsem de me nsem aye nso me hu no hwe bede no de wo kwa na bede nyina ye ko na mo wagiska na to ni botom pa cha na amafo duadua kokoo no ko emu anya nhweso bi anye kokoo ni nyina wo ho no mti wo yesa wo pa asase ne be ya na wa ye na oba pani no wadi mfie sai wanya 15 years 15 mpacha na 15 mame hwe nanim mame yo obesa ne papa 15 no 15 obesa ne papa mo fa yi ne tuo mo so mo fa yi kwada sisi no ba ko ni kura no wa ha no 15 no dia se de animu atwe ekoba ne sa wanhwe abrabobo ne obetumi abobio na oba pani no wote pa cho mama bi na bette no e de ne bette na kroma na o hwe no na mboa bi amfiri ye ncha mba ntin na so wontime nhwe ne biem tie ya sa na kwanse sa de obesan ya ba bette na wontime nko school no anti oba pani we di ofiri sa hwe ba kumase ya pa cho eno betre kumase mpacha cheche na maame ne se da bi wontimi ne ntena biem ade enti na wontimi ne ntena biem wonya pepa na odode na ba ade na oye ya osaso wontimi ne ntena wode na ekọ se o ss enti skatua no inki abem o ss 2 ss2 tise sikani ti wontimi nko biem mpacha ya samo ta ebe pa na de ba kumase wonsa no adwuma ne de na katie na peso obeye pacho me ninsa no adwuma bia na de na mpesa me yansa me ba na obi hu me mbobo kwa na nsuo kura na mbeton kura na ka ebe bo na matimi amankola ya nya bibia ka omo no ukuru no na brabo ankasa tesɛn uhu no kura na me kasa asem wo ya wunjindi sɛsɛn sɛ oye sei no wonya nipa oye gidigidi enso uhu no wone ne di nkomo a me kasa na asem sɛ ya wunjindi kura aya asem wo nya kyese wo dindin bato o ye wade anu o ye wade one try wa bo pen bodi ombo me pen bai di ode me fam no kura ko de bo me kura nkaye di odo fam no bi ne de he ebi ni se me ba we ya wote hoyi di odi pen na chi no oba de he we no so original ma me he ona ne super no de no aye no no pese one ne da hey na me kwa chi no ma me wo sesai no pese one ne da ada wo de na nso no ndi me ntime nkyere de ye fosu abu age me fifi furo ni ase ko hun sama yo usukuru ya friend say James Kwame James wa ba pa na kunu na eduru baby na makwa ma one wona efirisem se kora no mo ya doso fi se ma wal ni am ye ni bida kora o man ne ye bibia kama me da kora me shepant dan tusa o da on she bibia dan tusa ready to go mo someone kan ye enti wa on fa ho kame no da na ubusa ukunu no ukoche no mpresa so peso no ba ne da me kwache ne first one no ebusa no wo se woni sika nti opese wodi ne disikaduro na woti me hwe panyin ni school wo so opese wodi ho agi sikaduro me ba no do opese ne da no mpacha no timi de omo aka no mpacha o kan sa oba no te wante na no wakogi sikaduro no anaso one oba ne da na sika no beba o se one ne da na ne hunsuo na beba no ode akwakoje na no wakodi hu nkomoda anaso onyansuo na ode beko me de minim so wadi hu nkomo so ndi yo sa na o ka kire me nti ya sa na me sese on pem de ande o ma me nko ana o se man kama no antum na se me kana so bitia obewo me sika ya kumi ampan so o san be ye de to so mienu eno ne de man kwache no nemo metima ni na manhu ne kata so na me yem hyeme nti me yem hyeme no me hwe no kotadwe ho na dan ne yem futuru dan na manhu se kotadwe na ode ko sisi fom no na ye ho na yem futuru ne futuru bi ani kotodwe acha nti ho na me pie ba nso nkola nso ma loko o mo dan no nti me hwe na wo ma no ode atwere dan no ho ana waforo
nti ho na me so me fa foroye ana me si mu me si dan no mu no ana me hu se ne ho asane no ama odi antomago bi apepa ana odi ato ho e wo sahwi ho nti na akola no me hwe no ho de ne ho ansai ne mom ne ho timi sane no ba na me nim kwanya ofa so a oye ya ne ho timi sane na ubusa oba no se ne papa no ene ne dai omo kurampo omo busa me se kwan fa na ya omo papa timi fa wura na fiti omo timi ti omo ani hu se omo papa gina dan mo nti ya sa no me de man ka hwe ankere omo o papa no dai oh mama ne top back me bese kana ni beba bebre etu no die wote wani no gina dem ho wo ba bia anya wo ya oh pajo de wo ye what's your friend kwa me de James school katana ni ma me ne ma akoda ne ntrase school ma katana ni akoda ne ntrase ye katana ni because akoda ne komo no ano odene ye pese doso bi ehunu sa akoda no tim one ne dan ya mama me ne so de ne yemusa akoda ne semba akomienu bi yemusa akoda ne semba akomienu bi efiri se nyamra sem na Kwame James waye no ya hweye ni anso saade wu ya no a se ko woni picture paade Kwame James ndi kenini bewu anya asem keto akora tenase oh Yesu ma me kafra empra hodo sen ena papa waba wo ho ba cha miensa ba cha ya na hu se ne hu so ni bia ye wase ba cha ya me so sim ko jun so na me hwa ye peche na ho na ye peche ba cha wa utimi se wodi bibia hye ho ya na mde madanti ya na mde mi na hu se ya no so wa ha no wazi ya mde ya madanti ya me ayasem confirmation ya na mpe kwa papa no wadi akola ne bone wadi ne bone Yesu ma me ko tena se wate das wadi ne bone papa no yenyina mrasem wadi ne bone papa akatua de yenyana sase ya so me se ebra kakore na ye pani ebra no ma we koso na sata pani na firi ne nchen abakuma se pani de se na okuma se ana be mpesa ka obisa mam se obapa sata mo papa no peso ne ketua tuntumi de na kokoi enso wokuru be so pacho no wo kuma se ya no wo ho akode be ko pani ne so ede ya na me pese wo sa timu biem papa no se opese okwaji sikaduro nti opese onya nsuo bi edeko pacho na sa no obetra wiase ana obewu ana obeye yarefo ende ntimi nkyere wo sheda de wotra se kyerɛkyerɛ mu se moye ne sa de bebo ana me de yesa no me bra ho entinu me mo ko no osan se me bie ma no obekum entinu yesa no me ne se utie me pacho wo sheda na wotra se oya akola no sa na sika no ba abrabo no behihye yi e ma ka wote ase ana pacho dabi ukoche no ka sa pacho eno se o kama da sanity a obekum pacho enu ache nkwa achire de na oye no kwa o discount be share dem o we no ne ko hu sika no krampo we ne de he de we ya wono ne ko hu ye on ne hu sika no woni bag me ya mienu sika nketo mienu tete baafo no omo wo ba ku bi ya mfiamfia se na ewo ayibi wo de sika no piese na yi na cross wo se nti na ye mienu nti on ne kwa hwe na pen na wa ko hu se ewo ne bag mu na odi abekire nti megie na won pepre nti ma nti ma mfa nti me de ko twene tie fi mu o ma pa satama o ye oba no sa no na mo kuru be so ni e wo se hiwa na den na wan ko bompanifu amane wo se hwi se bi kanchiabo mpacha se mpanifu wo ho na ukunu ayanya mrasem emprensa na wahu se ade a woye no ensemfra adan wan ko bompanifu amane so obekum me kan obeti obekum nti esa no so na misuro enu tina wanka mpacha so ne ba no yesa wi a wo sa ba wo ho ana mpacha
eyasem tiesi yanka sa unim baabi okunu no dabi ofiri mo nchen be na seni 1 year ni afi mpacha na je so unim ni kurom gbe bi ko ni kurom ka hwe ne ho nim ho nso de na pese ye ma pese mo boa me ni atiefo omuhu me mobo no mo mboa me na me ni boafo bia ene me nkola ne ntimi nya baabi nda ene ye didiem na me hwehwe afiri atiefo me sra omo a omuhu me mobo na me wa me na donko mo anyimi a me ne jefo bia me boa me sra omo okunu no ye ka se kire se de okunu si a esiti a kire no ma menhwe se ne tintin ma na se wo de ye ka se describe no a ebrofo ka sa kire se de okunu si tie kire ono no wonye nipa a oye gidigidi okasa ho brasie mu enye gidigidi asem oye tietia ye tuntum ni munye du oye sere so on sheda nye tia sa oye wono mpacho ni muye du kakra oye tietia mpacho ni modu kakra mpacho ena che se o se hwe kanchi abo wo modi wo muni masem aye kan hono akwaje akura biase no na ye akura etinipa nche dan hu no na ntimo mu ntwa foto me ne ntwa foto me ewurade wiase wo akiri kakra o tu ne ukunu ni foto bia pacha dabe tiese ukunu na yere o wo se ukunu fikro be so so ofiriwa wo se ofiriwa ono ane se pacha me buja no ye bekọ wa so no mfiri hɔ a be ma no hwehwɛ be den kanchi abo na ben fa he ben se bibu odi side ho se bibu odi pacha enti sa kuro no ankasa na mote so no kuro ne din be na no de wo kwam James na no mo kwam James no a kwam James na no de pacha se kwam James na de a e free chine ko no omo no emahu se phones no bi bele wa ade a e hu pa e serious fine wajan kolan ho ade na opeso odi akoda ketua we kwaji sika na de show manaka no